Ye mama kwaba e de be NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO no waje so de amam se yisane no badwemba ekwan so ye ne mo edikan ahye nkomo bobi ase a yeguso a ye twetwe a ye di nkomo a eye enkronkro abakwasem amamre ene ekwan efa so a yenya enkru awodo no ebinum edin ye nyina nim setete wono sebie konto na wono nhye dan to din ya keke na emom edin to no ya ne nam bibi so ene gina bibi so ena emma edin eba kunititru edie eye krudin na eno ene NYANSAPO yafa ede ato ye ho so a se yesua ho ade ne ye ho adesua eye ho encheche enne yasa baba betena sibim na enne kro bai ene ye wuramu ne yakwakotie ehonomo ensem ene honomo abakwasem kamo na yenkoma yabrewa akwa abai na afi yenhye nkomobonase ententem so okofo poma we mena ye mo akwa aba NYANSAPO so ya eburu se wo ho ye nyankopɔ tumi yo ne mo mpaibo ho ye ye tiefo ne ahwefo nso ani agye ho dwumadi na yasa abɛhyɛ ase biom na ye mebi ye ya ne ejade to ho kakra ne yi yasa ehye mukina omoni agye ho omunyina nse wo mu se nyampa ede ma se nyankopɔ nhyiraw na koso ana da ne de nyina no esoma sem sa na ehinta no bibi so efa emaye se ne esitie ahwefo da mo ase ayefo yenamwa na yenam na mabu akwa na wenu no onse yeduru abu akwa no filling station ba bia yebu form no hemfimfin sei ye paifa nifa so sei ana ye call ya kosiye a yesuesua kakra e wo hono a ye nwie nkura wo ho nyina de mom ye pese ye saasan ba ye chie ni eduru filling station na ye ko bonkum so saa bonkum so na ye se ye kwa Nkawie no eso aha no obetra no akọ mmem no ne ne keka ho nyina yakọ akoduru Nkawie a eye district capital no na yakọ ho no na afi yakọpe Nkawie ho adesua kakra na yesua ntine ye betena ase a eye Nkawie a eno nso eben mensi abu akwakoro ye eno ho adesua na yeba na yaba abesua nti kam ho na yenkosua yade ho no eze abrewase ho no se paase mmem ene ne keka ho ansa na okwa kuduru Nkawie enya saa netie wadaroma Nkawie abasam na tesei Nkawie abasam ne se ebra nananom kokom wo mu nam wirem nti wo mu kwa yeduru baabi a wetimi hwe hu ne dom a wode ye koro nananom a na ye ka asantefo ahemfonom ye hemfo saa bre na ye me nana pan akwadwo okay one na ekosa pa akwadwo a na oye Asante hene na oye Sante hene ba hia hene wotoso miensa de wo bo modern a oti abimuro nom na wokoye ma Asante ajapade a Asante ko okon no abimuro besi akire na obesese firi manhia ede ohene nua ba akra ka ho no okay ma kai sa wonse misua de pa di nana kwa na oduru baabi a wotimi ka ni nipa no hwe se bi ebi ntenka baabi ye pa akwadwo no enti wo mu kwa na oduru baabi a nipa ibi afa hene wo mu a wo se wo mu chini pom wa na ehwehwe wo mu ni yeto asoko enti ebra wo hu nipa ni bi no no a o to aso no akono se baabi behwehwe wo we no me pacho na ye abrimro kon no anu na abrimro sano a okay na ye satam na wo koje ajapade abrimro be faaye no wo ti abrimro no won nam kwanten kora wani won nemu akwaye enti wo koduru ho no na Nkawie panyina woda no a wono ne yedi di ho hene ekunu twae a wode ho ma no yedi di ho hene ne efre no bofudwa ye friend bofudwa gina ho arefo a mo hwe ye no yaka abrimro ekon wa aye wanum bebre na aye wani so amwani so aye wisi ese de ya boss tro mienu no na wunhu no adaroma wonnam NYANSAPO ho na ubehunu hia hene na bakwasem se wu hia hene bakwasem a eho na abrimro ekon yi de nkyire mu ni nyina ewo enanya abrimro kon nkyire mu nti ne yatena se ti yenka de mu se wo pede a
ewo nyansapo kasa mfonyini ya so a obehu ni nyina ekwan enam so ama Asante kokon na abimro besi akire obesi akire ede agapade na ofae nipa bebe na ofa wo mka ho wodo wo mkon hene enam so ma ekon ba ya hia hene ono wo nkosa na wo so obekọ ne ma Asante hene kura ne hu dwiri no ne ade no ni nyina ewo saa page ya so eti ohwehwe a ubehu uboma yebebiu na obisa nso a unsa beka eti hwehwe ne hu na tie wo honom na nye abirimoku ene ye ka ho asem ha abrewa yenkwa enti no bofo odwa no ono na wakoto wani okoe no wani dom ni bi ete ho na esuwa bi wo ho ni wo mu ayi nka ena wo mu asisi ne doboa nka ne yede adwene ketenkiti bi ya yefre wo mu se nka wo mu no na we enekora wo behu ne sei wo konsuo no mu a enam nketo no ese me ka se bia etese mpata afi na omu yinyini ba no no ena obi di bo no so obonto mfa no ho nkawa na na bonto no die wotitensuo nani wontimi nkonsuo ase ti wontimi mfa no ho nkawa kawa de wote ase tinsuo na ase okay bonto die yeso wetani bonto tinsuo ni na se enwum no ne sa bebuo na se kira no bonto die wo de do nkobo enka wo wonsuo ase wo benya no no abre bonto so die wotani kora bia de nsa yesi ya kora no no achi so bonto mfa no ho nka tie sa asem na ebetinya kan se akwa ntimi mfa no ntoto de hye sanity okay yenko da se we ye boy ni a o master ntimi mfa ho nto no okay enti wo kwa na chese nka ya na wo maye sisi ne de doboa no ya de egu ahahe mu akekera ye nse nkekera no ene ye friend se doboa no abọ no doboa de sisi gem na wia na noa na chese wo mu wie chese wo mu nam nyina nam na wo mu wie aduane ni eno kwa no se na sa mo de mo ba Nkawie mo ba nka ne wie yo eni abede aye kokoro na mo de mo te anka na mo wie se mo ba Nkawie ti sa bofo dwa na no oda wo ma no na ni nua so de bofo banyin enti na nakọ di wie ye na wenya ansase wa na ode Nkawie ho no enyina ma o bia na mo tere nka no enti Nkawie panyin no yeshemu ho na Nkawie kuba yi de wahini yiri bi na bepe baabi ehwe na se tutu yiri oja ne dankyira fusi akwa bepe baabi hwe ono na wotena akwa no mu ho a Nkawie ne ho na agidini Nkawie kese na so sante hene bi mpo pa de ene Nkawie panyini no bofu odwa ekurungu nese ye ni abre na ye kokon ya befa Asante agapade akura sa fa Asante nua ba kan ho aye ko no mo akopɛ ba bia mo de se mo ba Nkawie ene o mu dwawi wo mo num edi wo ma no nkai eno nso yesi ya ne de pa wo bondo boasa na utwi mokodi gu ho ni jeni no wo ye nse de nkyekera na wo toto na ahiti ne kom abrewa we ye betimi enkai ye betimi ya akere ne simple ama obi ahu ti se eye kete school boys na eno nkete na ya na nwafo ne kire na ene ye wa adwini bi wo mo de ba ye frɛ no tasa esoso kakra na nsusu pi no wo mu ti be konto nsa ne ya hoho na nka no wo mu tie okay ke ba bia ye yi nampa ne de wo mu nim nkawa okay okay kawa wono wo nyine nya kese ne panyini nyina no they be fan say wo mu de wo mu soso che kitabo ese wo mu soso che kitabo ese okay eno na kan esi ne doboa nya asem ketwa ne bi aduane na me emse wo free eye to ase ansa no akọ Nkawie anante sa emse wo kwa wo bedru to ase ansa no akọ Nkawie bedru Nkawie ansa no akọ to ase samum okay me ka se to ase ne di kanka me bi sa se na to ase no enso bibi kakra bi to ane ye duaba ye frɛ na to eso a na se nkruwa bi na ayeye lobi no manfo pepa yesi amodi wo mu ne ade kane ne de ne ye fanifiri ne ewu nya bi
ya hai kura ni bisi ha purugu menkwala esisa ne yebubu ni nyinegu no atoa no nti said ye dom no beye say bia ye mokotena isa na se no mo so mo nkwa atoa yase okay so ko atoa ase okay nti said ye ayi wo hini yiri die ye ho se won tran Nkawie sabrempo ne nche ho Nkawie kuma Nkawie panyini eni bofu odwa akuru okay I say the ma yenya Nkawie ne say ebinum a ekokom de omyom so omani ate wo to omfro omani abre kopa baabi tena ye kototon nka a wo mo wie no ene ma yenya Nkawie no okay abrewa mo mo ba Nkawie mo amane ko abra ye da se pa eno na nkakra etiefo atwoma nwabieja aba baye woni kropon a enye asem keto ho no education office e wo ho no health insurance office ho ena eye mansi nankasa ekropon e wo ho no a ene abagidin a enye asem keto e wo ho no enti Nkawiefo na esemo nsomo de kakra wo aha NYANSAPO na hanko a ena obenya no saa ye ntena se mani nsi ansa na obi ye kore yakobopunu mu na yakwa akope ye mom hyeda biedue mu wurowurom ni yakoyi ni de abeto na afi obom se no mom aka no won mo sanso se sanko bi no mo de ko abrowa me kan sanko bi ammakai yese kane no nso na nkane amoa no nso ebirum hyeda de pan nsuo gum no mo de yakogo na atete agum na no nso ma bondo bo asa ye no kure nyan kane amoa edo no ye frɛ na sisirape sisirape no kure sa yese no nso na de pa edo no ebiri bi so a ene wo mu ba ayi bosumi oforisu yim ensuo ni betoto no emu se wo mu no so ho esiem wo mu so osiem anti sabre wo mu a yenyina ya dore enti nsuo ne taa ne timi foma no wo mu tutu yempe esisirape tu bia kopebi na se wo basa wo sansu yesi wo na de kene yesi ho a wo be program so yim a ne yatabu nafo ontimi ntubi ye de ande ya gro ne ne monye ne sisirape ene anomade aha NYANSAPO ye sare na madwen ba kwan so awie mede ni abusuapani owusu aduomi ye mamomo ene hwe Ntini ebube ne brebe nsesi ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pe enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Madawro mountuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya